nipa mu wa bruchire na Berekum fo mu wa bruchire yo ene mabusuafo Asante fo mu wa bruchire yo ene nipa bia o wa bruchire madofo yo Ghana fo yo na minhira mo yo mahu se nipa bebre di machi na bebre ekuma me yo bebre sususu kane omunim na nso no omo kirase yo so wonti bibiase a ense go pehua na wo petie ansa no waka mu asem yo na me de ne nyina mu na nha me yo if the Bible say nipa nyina do wadue yo enti wa ka papa me da wase yo wa wo kan bone me da wase yo na mpai ya me bone se asundwe me ya asundwe wo Berekum nti asundwe wo ha papa yo Berekum Manhemaa na akosia me ya hene otosum yenu the woman king danso a danso wa bono na no Manhemaa mu na me kana semyi asokore dwuma na asokro so na dwade no ai sakatimpo bia ye kono na wo som mebe Manhemaa fefe na nemu danso na chiri danso abusia ne sai yedika mama na baso ewo enkoden insinia nem honhom a odi ase Berekum akonwa na wantie hiese wantie de yanom keka na sene ho mayenguro na wo mo se no wa ai na wo sibreke to gira brant makrotia enso ahunu wo mo so anu so nyina ayekwa na won ne kwaja damodie nyina ani magu ase na won ne anka ehwese nkanim guase baba akonwa ne ho won ne ansu hini tu ahene wo Berekum ekwohye ase na wo manim agu ase no ene me bona baso se wogina mu pitin se ne nananom enkonkodin omugya Berekum ode ma no ne maame na nakoso ame ya hene obeso ni tuomu ne wofanom nyina ne nananom enkodin omukonye no wa ma bra nya kwa na nananom bi de omunnim omunkonwa omumuduru a eye na wo mpem hunu sua de enti no ode wo ho akobon krofo bi a ye ene wo manim agu ase na yama wo munsa si fom no omudo munguso a na wo munye abusua ne sei wemse maame de onya bekasa mabrewa na mihu de menya me ho etimeti hanom a na nakosia me ya hene de nsem bi nam na wo se me babeka na musumu tibi titiriw ene woni e wa kwantuo mu na nakosia me ya hene de nsem bi atodwa yesika akum ejinu kokonum yenkotie de woman ken e de atodwa ndase anyumrei medamo sepa nyamishra mo na anyumrei kakra meka ne se yo nipa mu wa bruchire na Berekum fo mu wa bruchire yo ene mabusuafo Asante fo mu wa bruchire yo ene nipa bia o wa bruchire madofo yo Ghana fo yo na minhira mo yo mahu se nipa bebre di machi na bebre ekuma me yo bebre sususu kane omunim na nso no omo kirase yo so wonti bibiase a ense go pehua na wo petie ansa no waka mu asem yo na me de ne nyina mu na nha me yo if the Bible say nipa nyina do wadue yo enti wa ka papa me da wase yo wa wo kan bone me da wase yo na mpai ya me bone se asundwe me ya asundwe wo Berekum nti asundwe wo ha papa yo bompa yesterday nya me ka kire me nananom se me mpese akokokora mo wele beden ebebu yo obakuro nga ha ya asundwe kurompa ya no asundwe abuyam yo na TikTok ne Facebook no de ono be di hene no ho be ni hene so ho yo ho be nshai nchire sabe ohene sante hene yo ne sabe ho dane ensi wo yo na konwa ensi wo yo ye di hene no ne hema no Berekum yo enu ntinu mesre se bia mana kuma emra fam yo bi be kan papa bi be kan bone yo
na nyame asem kora che se nipa nyina do wadue intimidie oka papa medawase oka bone a medawase enu mpo ni mehu menya futu aye dai afirim na nipa nyina ka se ya se ne ma nko yi amehu ntimo mo ka bone no mate mistake ne wo meyi afirim mo ka papa so no medawase nyame onhira mo na ne mesre ne se mo wa kwantro sabe hoye bi man so enye ho ne mu firi abrabo mi enu ne boy dene obobo bi wo ha bobo bi wo ha nti mesra mo se nyame dom na mo kwa adwuma na mo nya kakra mo dia mo fa kakra so nsie na mo atindi bi aba abeboa mo busua e wo Ghana ene mo ma na mo busua mo jabe ho nyina nyame nshira mo nyina nyame ma mo nkwane ahodre nyame ma mo na mpembo nyame nhwe mo so awia anopa anwumre anadwo da so mpo no nyame onhwe mo so nyame nshira mo onhira mo nkosi se mbe nshira me da mo ase mo ma ba we awusiati na ahema nsem a ode atudwa eno no ne nsem nyina etietia sese bi koku kon wo se woni e wa kwantuom no mukodi nkui wo ho momra fie oho a mo na ma ba fie mo mesisi adam ye project mo be invest into Berekum na Berekum ntumi fa no ntuma pemfra na no bia na kede capital ko ho no enkofo bia agenda nti rurase ayaya ntumi yanko Berekum a ekọ ba bi foforo na so enyema pa Golden City no enyema pa wo Berekum ene se de Berekum mpagia sia ye no entimi nya te se ohini bi kuro entimi nya sa da biara da de wo hwe ni mu so pese wo hunu de wo pese ni kuro no compete obi no se ni pakro ni wadura ni mu awie enti yeru akotoko hini kuro bia ni wono mu alaki mpum tu dabi kuro no kra o ma form kingdom bi no kra na o hini bi hyemu o se wona no yemfa bunu nya sha ni nsampo no Berekum ye ne classmate no onto ne ento ne kira enti ya kana se ya ma ye nuanom a wonom ewo amanone atutu kwan ko for man so say na kwaso am ya hene frefrem o say invest in Berekum, stay in Berekum, monya japadi o Berekum na che say unchi sankofa na che say yeko ne ekofa yenchi saa so na okokokoko a continue hwan ya ni nchira na ekonti ye mesiesie fie na bibia enye kama enti na krobia Asante eya enei oye Berekum Manhemaa o therefore chedi abo Asante otoso mienu enei wo ba ni nchia abefa na nanom tuo sade ese ne fata wo de ebo Berekum man ho ban ebe pagya Berekum ama Berekum aye krabehwe na no awokasa ne yetibi enseme bi no de tudwa oka education discipline ya enkoso titiru de bono no omukwa no here discipline mo te sanse bi mo adwene no a daisy ebi no sabi jimi na doso honom e de ama wo mo mpahia wo mo mpade ahu e na jimi na dokoro wo mo a e na wo mo atutu kwan na ejimi kese e wo honom yeso nim se ananom ene woni anim de temamufu anyansafo madwembafo de o mo tra se dwene ho ombe hu se de ohima eye no de ohima de no aba no ona wani so de hunu ona wo hunu mu na emom no social media yensi hene eni tu hene wo honom kotoko hene na Berekum ye ne dia na wo back Asante so abesomo a eye mpagya na wo pagya omu na yeduro ukro ne danso efi ya anomfo die nim wona anim nyam fata wo wona ye panim nyama ye debre wo wona wo hene wo hempon me check Solomon yansede ade ho aben no o kọ ba bia o de kọ bie o na die anim pem mo ne nkunimdie ne abotie debre wo o na ma ye boost o yo mai hene enye ya anom de na titi social media so se agbaja edi masa e wo so no ye fra hene mema ye ru akotoko hene die anim nti no Berekum ma ye be fra mu bi sanse o hene di mo anim yo hene ba bema enye o hene ba ohini bema ene di ani mo ohini bema na kana no tum ohini bema na asemba wa kana no tum to no boss di na ni toto form fana no ka ye ra kasai Berekum ma hene kasai na wo kasa no odi nsem bi tudwa na ebokoto dwom yie pa o se Berekum no yasem no yakawie wonya ne wo manso nyina no ene ni nyina so ene akwakoda enti obi an kana no ntum na kyerese yemfa mpumtu ni nkoso ni yedie emra Berekum na ni so di hunu ano no na ahenema ne de
ombekọ so akasa nka ye hyasie ya akonwasem yi eye bibie wo honom yi sei no huhu so obekasa wote so wokasa huhu so oye bibi dabi wakana no tumu a esanse wonim se bema de ana wo hene panyini wote fia udie mate mante ento wakana no tumu eye ne ho ohene bema esu ne ban ye ohene bema faso bi no eno no asamba wotre di no wo hwansem ne han won kabi ye di atama won kabi ye ka papa fa no wo mo abaso eno ye din ne din nyina chire no wotwen ya ma bibia koso wieye sana dakrope wode na dodo sem nyina etudwa eno dom ene fi achichi ne benchen bitie eno no ensentwefo ne fifi kumase ne ntwono ne ntwia so ekọ Berekum kotie de baaye ema no soma santime nyina so wakasa bi ebesi na yenti bi na so woni enye wo modea hehefo ahemafo ne de da bi obekwan enti obi oye oba de oba hu asema wanka ne ho ntono kowa de wom de anim ko bekasa sa gbagba enu na ahemma ne ye enti ehun se social media so ya besi so woni aje dem de ya ebu aka wo musim wo ma no mso betumi na ahemma o metumi akonka ne nyina no anye yie enti adane kasa dede ena wonom so a wonim na wokeka na sabi won pa bibia hunu na wonni ani sode hunu bi na wonni hunu mu na won sua de no so ku social media so ena edi achi ne ye chimi sabi eburu sabi abrawo ye chimi mokoya mo di kan koso anu no wo wai de mu di kan so anu so no aso na mo so anu no a mempa hu hia me wo wai ekosi sei na de bi ma ba ka ho na nya kofo di social media so chimi all in the name of so tu kwan to obi antumi nya na bebie obi antumi nya na hwinti no wo tu kwan ye huni nti akotena baabi no hini bi hye na funumu eno hini bi hye ne kutupa ene ye piapia no achi ye wono ye de dodium so kono koka na wo kan na ye de yi sibreketo si ban pakuruti so ehunu uso asanteman so bobo wa utiri so fisa do no ye wo de wote honom no wo so de tia no wo so woni begu ase tenu guase na bi na okromafo woni ye hyehyɛ wase no enhu oni guase eno mu yi wo do ba no o ma asante entwa nkura untwadu me kanokwa na akire mo na sikadwa obi aso ntumi embe sikadwa ase ena obi aso ntumi mu sikadwa animtia na wo be sɔre tie sikadwa bia so oni be gu ase enti na ahimfo bia wo ma sɔre tie sikadwa no o mani mu gu ase no do me ye bia na aba abonten no de wonya na katua de onim so wate wono wonya ne ho na beba e wodo a ade ne ho beba bibia ne ho no mo a e wa hyase a eni awieye to atua akɔ ne mom kɔtra ba bi dwene ho na so so weti achiame akase ti achiame de unsunso aso no ewo ho ya bo ne bede edi nyina beso ne nyina no ebrepem na ne nyina beba na bibie no betumi aye de nanom ma ato ho na nanom Berekum na nanom atankonya ba ko nyina do ma de ato nyina no enye na nakoso am ya hina ba besesa no enye wono na de Berekum ko Asante wa ye Berekum na Asante dada o de Berekum na dura Asante na nanom de adu ho dada o ba ye do mu ye no ba beto aso se obi so ti Berekum no ya tankonya bi no di finsha ba aduonu ana 15 years na wo se wonim Asante Berekum ya Asante a na npa kɔ to je no a na bibia so wa hyase wa wie ye me betwi obi aka wo saa asem we ho se no kɔ ho no person be dokɔ beto de da se na nanom aye Berekum se de sitie ye fa nto nkyɛn abono fo nkronyen saase bia Sante hene ana amadu de madu yi na mo fa echa ba so we tie nyina mo benyima katua se de mo nwuma sitie na nyame kɔ yakopɔn ɛna tikadwa ne nanom nyina mo nanom akɔ ba kɔ nyina be som Asante mai be som tikadwa mo se ne mo de mo fa ma me bom ama yensom yate na so som de nguase be di atema achiam yate bo animtia no nanom ene mu ni nanom so de mu be di so na nu aso ho katua ana sabre mu ho no eno nene akwa so a mo akasa de mo ye be na mo to ate no eno na ma de mo ye wonkonwa so bia no enche ni die ene obuo no eno nene egu mo mani ma ase no enti ohine no na wa shata de bia no wonenam oduru ha wo prapra wo yesei he enye feu trase dwene ho yese ba dwemba nyansani bi onim nyansa dwene bi odakata so bia be hunu se ohine bi no be sane soa ne ho se wo kokko bi kuro akɔprapra ho se wo krom na wo ye clean up exercise dia me se mate
eno hene ko no bedi animu na wonu kromafo ni na ye na ohene bola ya da bia swata na wudu adu ha wo ko pro bi kromu wo ye sei ene den dia na usu ne ban no by their fruit we shall know them eno ne ehu mu usu no mo ban mo bobre ne behu mu dura eye se de mu sitie Ghana ha no kwa no mo kan kire mo yes remo bibi wekemo mo je nim guase na mo nyintum na mo nsi bibi nche de wo ye na enye no na ofa ni mo nyam mra mo na mo nim guase mo nim eguase na wo de no kwa sa to nchen kura mpo no a mo se guase antime ni ma ase fi so no ya santini yera ka dwarefo wo gu ho ni mo ase arai titi social media kura bia no atabe mi no kan kwase asem ope all in the name say oh he be time achinti who is he sabu for mo yesai mo yesai o kam yentie etibe kind of phone tie phone na se na me yatuma adwa da ya e be sa ko sampa contempt here no e be sa ko ti e be si bia no dadwa da sai asante my council no yera na my hen abe for better say no more I say for that some that say about the beba me say the tie bia agro na beba na Berekum omu bi da say da beba de be si bia yesum so aye de minim se bi wo ho na mum enseme wo ho bia so yera be hwa aka na me say the tie bia so dadwa da ye de santimai maame ebe chana mama hen no abi bia ye kama takra de so gina mu this month sa August bu this month end na sa August takra de gina enu achi menim say the tie bia so no yera be ko akodi de 31st I think 30th or 31st August ewo US abrochi mem na no mo ni adofo am wo ho nyina asantima nyina mo ko bom mo ko ja yura na de ntimi nto yesa ada no me di bu si ha me di ndi atesem ne kweko makram